Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba, yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Hey, Mira. Mira. She say, Mira, wouldn't say, and penny forecast and be say, you shouldn't problem. And when I tell you, I didn't know what's happening. Mira, who can't so by Waterman? Come on, drink, you know, let's say, yeah. Papa penny more when you cham me. We may not be walling me. A chunk will not be me. Say me rent this sacra. No, how? Debbie, Manu, you, Minimano yet, to make on Kutamacra. Minio, when you cry, Debbie. Now, Sabba woman, a crowd, Jeff, my yabba, sir, yabba, baby. Media Bobron should be. Oh, Mildred. Always and Benevosi. Bema Papa Bremisi or Papa Pio Bonichido. Into what? Let me do few cruma crown. Say, Mebuno Marajan and one, maybe one to make a crowd. I'm pat. Just say so we are branches no. And look what the bombs are more. It's a one woman to be by a mule. Can be your Miss Michaud when I'm in Twitch when you will be sick. You your foot and you say, oh, I am some. You will be some about something. I'm not to go. Why not to go? Just say, oh, my many children. How can I, dear? Oh, sir, would you or Quadiano? Or you to maybe some side room be mount? We will first try. Or you to be to do many Yamamas say, I'll be many Yamaman. And I'll be decision. And your neighbor. I do a way. I know my cordier. Braciam way. A yaji wenny. Takaboy be so, Sinewa. No, Sinewa, Takre. Hey, Mammy, I do.
Eyaji when you what's in your wedding address? Yaka when you Yaka crabby and to obey Jane any and somewhere free. We are so. Sanwe free we are say. Papa ni kunta. No bo be via wo Na be come see via mboko koko say. No de. De ne ne ha nice mu awere mu. Sebe, asi obi tene ko ba si o mu a. Enche na no aje. Enche na no aje. Ofa me mo akonwa. Oh yeah. Oh sir. Oh. Say me twem. Ora de na me si me twem na me fa. Ah, konta de se be hono da. Na o momo de. Mi hu wa che. Na mfam ko be mo afa se. Se de na hu sitie. Ofa. No be pie so say. Ada ofa. Ase me ti kokobo hu ya bi wa. Aba mo hu bi wa na. Ofa. Ya jo. Onu ti ade o. Me say me wura kokun kokobo ni say ohun wie ya ide aduane ane say wa. Wano kwa na ewe na wano na ewe. Me de na mempe. Wano na ewe. Konta. Yo. Ofa wa mantem wona. Anya hwe. O be bi si so. O me say da peda ba na. Baba mi atwese di. Na baba be didi. We dey say the money is ya jiafana. Me mpese me twintwa amanem. Me jamo. Na ja. Mo amodi modo. Say ya na mpe no. Wakode. Say bibi ada na kwem. Ofa. Bibi ada na kwem dodo. Konto. Ya pon ya waje papa mo ana. Ani. Ofa na me nua mo hoye. Oh. Wa mo go. Chaso. Why? If you are the Matiasem, what do you face here? Actually, much your mamma. Yo, Opa. Near me, Opa, me now. Oh, Montuaso. Yo, it's your car. Baby, who got a quasi? Dear me, I dream mirror. Ya, and yes, we. Mirror. Say, Nipa Shiasia, Nan a rear, I don't know. 10 hour journey. Dear Sibia, yen for more body. Nobody any betray to me. I will by drink you, who sa. Anima, Mirror. Nipa na dwendweno. Adwendwen na de no ba. Wa hwe ade asia. Yentu ye boase nyefu. Ema no ba ye mra kama sei. Onyina firi ya osmebu atos. Kurum a ahokyire wo kurum ha ipa. He ne yekofa aduane adi. Wan ho kura na wo koka kyen se wo ma obosia na fadidi. Amira. Sese asase ya metoyi. Asase ye dawo. Bude ye nwadua no ba ye e wo so. Menim sa nananom behwa ma bibia aye kama. Mira. Busu minsi abanchi. Ye betimi ye dua bi. Busu minsi aye san. Yes, your boy ni na aba. Busu minsi no edi na obedi ma busu minsi na ba. Ura nya na no den. Se na no ma nya dom amansu kura nto a. Busu minsi na bebo. Ebebo. Enwena ho wo de hwe o. Se me anoche ko afuro mu we. Eno onyina ibubu akola isu se tim. Kade ya na abeka. De nka be ha adwen. Ana se me na me ko ye na dua yi. Ebubu mi se kima. Kade ya na abeka. Nka se mabo. Ye wo bakura mani wo. Na nte se no ba he. Aye dua na no ba boa ye. Abo ye ho ba ma no ba ye na ba. Asami ye nya biedi. Wo ba dwundwe we ho sai de. Nka se mo. Se ni asasi kura no. What to be da ho. Na me ka se ye nku na se de be ya no ba ye ne beba me ye nya biedi wo fia ha. Beba. To boas. Na me kra sei. Ana ye busua. Edi e bone pa na abusua yaye. We wa de ye nya otwen ho.
Benim sɛ nana no be. Ti ebe ya kwanchi no fi ha busminsia. Nna kwanchi. Nna kwanchi. Mate. Why? Me charge you so let me go. Abefi. I don't know how. I want my horse and are they? Me say come. Then how? Pemba. Na krom ha wo te die pa na wunya wo pa entimi nyama. Na bibi chire wadwin sa se o ka cha papa na se o ka chire me. Na wo tie woni ma ya horse are they? Ndo bakasa me ho biase ka me hwe se me pie kwa bontina me kodi akwa me na fofo na me no mu di akwa no mu nyina wonya se mu me na bi mu me nsa me nko ade bia me nko yesa na ma ya nko no Abefi nti wenti na wani ma ebusa asa no wonya ne de omu pepa ukwa bontina so omunyu no mu di akwa Usunyo mum na muni agro. Misro, srema me wati. Entale bia omu pam. No. Tiwa. Baba. Na asambe na ekoso a mumienu nyina mo nimbusa. Aden. Tiwa. Aba ho sama Abefi ka kire me die. Ade ba sem. Abefi so ohia nua. Opia bontina senkura ni di agura aka onunku a no mo twetwe Tiwa ndi asem we hu ntina watu me koma sa no mini nsese bia bo frɛ obi akɔ ni bibi na we ya asem Abefi ni mi so papa me do me mpese bibia be hawo se me hu se wo dwendwen se de me bae wo ya na makoma tu de me ka che woni se emeti o em de unuanu bebre beba ne se nti wo kwa bontin na ne mu di agura Unyo muni agro e ka chom se nche o papa se unyo no bebre beba wate enya reho kra we di anya asem bia e wo se wo dwendwene ho na wo te ho no ma wani mbusan aden menya sa wate so ti wa nti koma to yam me ne Abefi ko hwade wo hanma basisi awai we fi so yen ko jam wai e basisi a unyo beba ti wanim Oh, shame, no, me junior the back. And Papa Ben, what done? Maybe what is a Miss Radium Bassa, and I'm a free Sagasio. Now, why am I moving pan and maybe what? To any man. France, oh, yes, I am Coco and so on. To any. Nabe, but to me, what? Papa Pumbe. I be an apple. Mamma said you didn't want to. Mamma, see, I didn't want to someone. Mamma, no way. Benny. Yes. I don't know what you want to do. About benefit. Say, and offer my was here, and I am here. Mean to me, no Adrian, my bread, me when I'm yammy ya. It was so young. Say 1 pound for now, or but left your 1 word, Diana. On also now for Korea Boccash in a son, I know the number. So 1 pound for Tian, 1 word. I don't know about Yan who knows Tiano, or Sippy Sitter, or person in Sabayajuma. The Biani and one more Babadi. Abayajuma, and you say about nobody. Mimini, me to a paradian is a biddy. My course was a baby. Me have to pray. No, Monsieur Gusso. Me have to pray. Bonessa Pete. Oh, dear Mr. Immunago, Wabre. It inquired any be out whom a chill will be a more baby. If you folk a crab, mammy, no idea will come on me. You go for me, I will come on. Eh, not inquire, man, also say 1 pound for bar when you be on them. Takra who? What's a quackrare? How many more? Hey, duck. Come with me, I will get a duck. I'm in Pampa.
Ma me papa no. Ya ni papa. Na ku nsa fu. Hey. Hey. Ngwa me. So. Papa ni say amen ko. Ko pe dua bi furo. So me de. Papa me ya no. Me na me ta da no fu bi akoda so. So. Fafe. Akwade. Ah. Na. No. Wait. Makoma. Ade. Samba ya woni wana tuma dwendwene. Ifite je mu ane se adama ndo betra yo. Miwura enye bone. Me hwe se aduane na ya aben no. Ena nti da bi. Me nkwa abayi so ngopense fufu kakra. Me fa mesi wo na ja. Oba, wo de kakra fa amune mu ansa wadidi. Yewu. Makoma. Oh miwura. Se mi hu sa na metra. Miwura me pese wo bana no monsa wa bonten. Wakotena nse biase na won no nsa nti na mai mage se we din kamia me ko ya debi me kwaji besi wo se ya na wo twa kakra na wedidi obi hu ampa no kra na wo kan on se biase ro kwa na onnom kakra ni wasema yetententin we di na samba na wo kan bi yes wo kodi kunu na to ansem o yire pani nim ni yem ni kuru yem kom yo kodi hwe he wonim na nanu tua matamfo nyina ka David mama no me wo mo. Na nan mu tua batamfo nyina ka. Woni se me be wa wo no. Nipa bebre tu me fo. Oba kokko mlo mu sei. Fefefe wei ono usuba yanko ngwale me sei. Ada obi apede ne dompo so no. Ene usua omu. Wo ya de se wanti wo mo se. Me da dia me pena me pe wo. Eno ano. Enti wo kan na me mfi wonom. Aye me bra. Me shede mana me yo mu mitirim. Na me se ba kwa serepe. Wapena wonyai. Ale se mbase upeyo. Enti no. Amu eni aje. So mwemu. Me bra me de me wa hayi die. Me ma wonye ne ma obi benya ho asamaka. No. Me ni mgu ase wo so ni mgu ase. Na wo so ni mgu ase, me so ni mgu ase. Ko te ni mgu ase afede e kranku no ma. Me se me bra. Die. Enti no ko shede. Ko mrongo. Ko dam so. Me bra. Ko nam poku. Ya sanyo ni na tifi ha. Le bi anu ma foframa. Odo beni. Miura uko shade mbocha kakrebe. Mate. Twa moroso. Esa obedeja. Mate. Bale. Eti me yeda na bawe. Ewiase paadi. Abetwa ebufu papa. Nipa da sani no on yo se ani bia de ani bie. Na ni mie wo wiase da. Ni otima no otim. Ene memhwan ne didi. Ade ni nkukuoku ho ma de che so ansa no wo. Oh, Debi. Wane na ni mie ye no. O kasa papa. Wo kasa. Wane na ni mie ye. Na wo jo woni adi. Wo jina ho wani adi. Aha, somebody dey we na me twetwe me kuku a. Eno so ye o ha woni sen. Era. Aya na ora fi se nyom kwa na. Wani mie ye na. Fere di fere bi. Wonim se. Wo kuku nkaka wo fi no. Ebia na obi ebe fi abesihwe me kuno. Asamutia. Me na mama kwan ena na wa benya konya de otu asiko. Ena aka se da bi kru na mi kru. Na me be ma no ya me dey. Dabi o emu pro, emu aye de enyo wodi ya. Kuko no wodi ya. Sirim kwa. Ena me fere phobia wa pi. E ka be me dey. Wo jira we bi na o de be ya me.
Enkrofo be fia me hu wa ha bi e be fia bebrebe me hu wa ha bi menu asem ban to wonte sa eduwo bo mafua mu no ba ye nyina aya wuti me ya ne me tifiri wa me kwa na me sekora afem na no ba wafuo no ba ya sai a eno so ya adwendwene anya adwendwene anya bi ya okuna mo na awuo amo na awuo ana no che na awuo enya dua na abu abo no ba so na ase ya kwase wan tichwa na otie na menka de ai uba na nuane gufia ha ubefa bi kodi ntu ni amo amota na ase na mo bo obra no manti mansi esika asem to ma mo de bedidi ni bisa wase ni ma no tichwa ubu wase usi esika ono ba ya dua ibubu asu gbire ewuni ha ka wo nwene tichwa wo ni pabone ni o me ni pabone se na se me ho adwebone ho tiri asem no kure da wai yantonje enua na maka chotoro dododo mbe mire mbapa ba ntane bodi ya so wusu nya bi mame me ko ho ani wu me ho ani wu ho ani wu me ho nya ani wu kapere mo wo kuna mo na mo ho ani wu mire me ko mbapa ba ntane bodi wonya bi ya mame me ko wo ni pa fo papa wonam kura ma bachire dia na wo ye duma be na wudi ni kura mu wo gura fiafia mkrofo fiam eniane no na ya na fa no ba ye kwa Anima mira oya hu bi sem pa mira sawote de bia me ka kire wo ba no yi ama no we na banya no atama ma no ya panyi no so wa anya ne panyi die nyansa sembe no ba ha obeka sem na bo mi pusa aduane no obeka akodi ye pa fo kan yo esi da sani ti sa kokko ni pa da sani no wo didi wi ano na no twitwiri fom say no kure unuya be yetima be gira kika se amoa na awuo ana misi mi wura wo ma me ho kura adwiri abasa na sabe fie wudidim die nti se asim ka ba awre kikire nsem ye mun ka fra ye nana mo beye mun ko dua mun ko yesei ba ya de odi wura wa no pipipire no mu no kwa ne hia no sawo simon mi de nyane bɔ na ekwan so unua no no na se yedi a ebi hie no ma ne yedi ama no unua nyane bɔ na ekwan so ne nipa ne nyia ye Obejina ha okeka ye pa no so be no so Amenyi na ti se ye nua be ya Sawakoto kanyani se ye bre Ompeni nkroba ina je wasu obu ne na no ne kasa enka etio entu okwa yo muda pia na unwe menwe die aduane no akra konto na wo de wo chese wo ba wo nam ana aduane kwa na didi uti sa aduane be ajewa wo fra me sei nya akra wo fra me sei akokra be ka jo fra me akra bi ko ni mo fra akra bi wo bo de be yo me fra akra na me fra wo bo de be yo dem ho so me kwa bu wo so me sole a wo pa fra akra bi na me fa nkwa me kwa bu wo se ka me sole a na de nti na me fra akra edem ni nyina ka ho bi wo kwa bu wo me so a ma men ka asem nkyerɛ wo panese sɛ wotwetwe nkuru bɛɛ ma sɛ be woto ane da ɛna wo bu suma so esuma wo frɛ me okumpa na nya kɔno han okumpa me fra wo okumpa akra konto na de na kyese me wo no eya wo kyese wo hwɛ wo ho a wan kasa wo hwɛ wo ho a wo hu sɛ wo to yi wo yɛ mba ne me o da bi panede ya meseno na me yɛ mba sɛ wo nkyɛ me fie bɛ aduanu enum ndi aduasa sɛ ne nyina na obusofo hu no mo sɛ me nwale wo so mo sɛ o mo pɛsɛ me wo me sɛ so ma mo abusua no nyansa ne nim de no nyame de kyɛ me kwa na me kwa abusua fo kwa ya no ho yɛ mma na wa sɛ aben de na aben akura tie aduane ya me wo bɛgye de sɛ nkyene ne fia nkyene ba ku sei eni fia enti na me tigya no ho saa me twɛn sɛ wo bɛba isan sɛ me di si so na sɛ wo maaya menu abewie na nkyene nim wo ba bɛka sɛ ababa wa ne wenu ade ye kuya mo adwo mo enti wo ne nkyene ba kokora wo fia mimi ni nkyene ka sɛ ye ni nkyene
Da be say nkyere ya ma sade. Utu boto ma nkyere be fie. Ah, na me tu boto ma ne nkyere ne nam ne yade nyina nkwadwisu dwom. Ukwadwisu dwom a na wo da koto nkumbu adwe wa nkuto na watiafo na wa yese twaw no me. Ma anya no me yanka ohu me e ka so be wale me. Asa no nkyere me so mpew no. Ada na kwa anwale wo tipenso. Wo be ka se e na makoto nkuto na maye no. Na sa adwe le ko ho so ahoma so na se me nim se tipenso ho na me se me mpem tipenso. O mo mpem mabre. Wo ko dem mo se mabre sa na ade a. Ye ja dem mabre ne dem nkomo na to mo hu. Wo ya make ka che nkofo so wo to no wo ntumi kra na me na. Wo ni me papa o. Ampa. Hweye akra me kwa kosenchene na me na efe ababa wate se me na mabe wale panimu akokra na me nu aduane a na me kosenchene no na me mpe na se akokra na me mpe kra o ende o da o yakokra nyo me yonko no o yemba na ene me nti fa aduane no esi so o se o fancy so nkyere na wo kwasere na me kwasere de ah me yam hehe me oyam hehe oya yi akonmo emu oduro saa no me kwadwom a na ma to bibia me mpie na obi ahume na obi aka sese me yakọ ah me yakọ akra misra ah from akra wo dia na me fra akra na ise me fra se aji bui me me yakọ hwe to anu aduane no a no a wo de fasiso me ba ya na ise me nche na pro ho no wadi why akra papa bi eya me nya sa na ya kokra nyo yamba no Ajin boninti ne ko bayongo so me say enya e wa braboimu Ajin boninti ne ko bayongo so me say enya e wa sasizo Nipanjo Odasanii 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 Nipandaasanii nyo True Odasanii Nipandaasanii nyakra True Odasanii Nipandaasanii nyo True Odasanii Nipandaasanii nyakra